Okay. Mate, area dear, me buy a boko. We will be a friend, Mr. Set Amankwa. Wabefa me so one metana. A quine or the may fasten, and Yakola, and say, we will be a so be waleme. Was so one prima bear man and waleme. Wa Jimmy nemete, menini a Juma neighbor, but no solely aquafa a ma. Say when you were banner to so chain, me Mammy, what was 70 comb? A dear, and the baby in a fair now with the ABC. I some ya, me buy a back at them, and no, what starts free baby. Me buy a wabby from mammy, workers, I feel yet. What was starting free is a 207 fuels, ain't it? Confusion, I bassa. Mamma started. We shall no way. Must start to the bank, starting in an year, call Papa. Me power chew, me free by choir bodom. Would you start to be quite bodom, dear? Would say, what no free? Into as someone can send them here. Now, Ola, no menene te wo jo ame. E friend Mr. Sete Amankwa. Menene te wo jo ame. Se awa na jo sa menene tana. Na se me ye fence ye menini twabe wo nwuram ne ye nyiska. No apam me, e firi ni fie. Me kwa kana ne maame mu nyina agina na chi wo di matam kura na ne maame hwe me maame twemu nsuo me twemu kankan me nkomi ntimi nye oba no wo di matam afen so asem o kan so opese wo kumi kura efiri wiase anasa ompese be ma bi kura be di machie onti ese ano onyame kura na opese wo boma ba tu nwuram no wo kumi enti ese ano edam a wadi mi ni nyina a kire se ompese obi abeba me hu nti na odi sa pan na bubu me nsa no ada nso me nene to ka cha me so ompese obi abewale me enti na ama wa ye me nsa ne sa enti eto so bi me nso me komu so no oba bi kasa na me nso me bu ofu yi efiti se be obi na bu ni bo se twa me ni bi osura ya na de ewu kire ni sa na me nso me ye den me kire enti me nso me ka wa so ye be mo betima wale de opa bia enti nsamfo kwa na da bia wodidi me waso ono de wo ye wudini oya ne ho ofe wo subanya enkanya ma 24 na obefa a me ba beto so woni subento oba bia ba na okọ oba bia ba na okọ enti esi awaye na adwene se kwase abuo no na ofo oba bia no obu no enti esi anete amenene ti wonyina mani ya manso na metonton enwi nso maade ene ne ma wotimi bowura me fie no abesese mi puno me da mu ne ma no osese me kasa ekura no me fan esi ni da mu obubu mu me kofa ne de da da be wasabe me kwa chima be no wasabe bupu ne ne ebubu no me hu de fan ne fire still I was say wo me wo je na me nso me se me fan mu no na wasa no no mfa ma de ema me na me nso ma ne se me fan si wo me sesa eto so bi me tonton bag empaboa entoma sabe me nso me kuna wu me bo me ho de me ba no nso okuma se no woni bi akola owi eje chese ana oboa ne ho edi ne ho kose fitem eni wotimi twikai ba wotobi na asa kai ne se na wodi ma alomifo no woton na aboofo enti se abema no wonu ana ahye ni sapo mu nsuo nya kakra wonim sa ne maame woni kunu ni wobia wonso no abefa me sa wo hwe me na wotwe bia wo bome ese obome nso so wo mami mojaduro enti da bia wo bome wode wose me ni abusua ya to mama ni fosidi mini abusia wa ya to mama ni fosidi enti me abusia se me yobodamfo me nke nipa ho abema ne da bia so otimi soma na damfo ne na mo efre na emba ema ne kuyekuro mu ekobusa mechi ya se me yobodamfo enti me pasati efo mu nyina momoa me na mo hunu kwan ya mo de abema ne be fa so a ekwan ya wa fa so abubu me nsa ye se me ye bibia enye yie no momfa be ma na mfa so ma me na ene samo de me be ya no samo be ye ni den o ene me dane mamo na momoa me se amadua ni diem me bibia mo me isi niam akora na ansa ne ne ye obefa me niam se okosi wo ba bi ntu asesa me niam na sa beto ogu be ma no be fa wo niam se okosi ene wo tase wo niam da bi me pira ye ya no oya se wonsi me niam akora da na obefa se obesi eni amanu watutu agu asesa mi kuru aba mi junso mu wani da mu nyina betu agu sa me nkom ntimi nye oba ama na kire se wo pra ma wie nti wanye oba papa wanye oba foforo a wodi na chi esi anso no wo twa be me kasa wo hyenwuram aba no nso wo benya sika se pe eni emitu 1000 na beto me ho oni mi bedi awie
oya wase wowusu a wo de boaboa me nso me nya bi ameboa na sa me fumo kura nyame wontu ya me ka no oburu ne hunua sesi anso abenu a wanya bi a wo twa ne nti no watete nsa be ngara enan esisi ho ankure kesi enan sesi a wo benye skant wase me nko wonya obi a ne to so nti me nso me nsa ya me ye me mfa nkope be ma nwane me nso sesi a metumani a me hunu de me mfa me nsa nso ni ahoden yesi me nkɔhye ni pi wo pi me nya sika nkɔhye me nsa no nso yesi ye be ye no operation ani nyina ato sika be ma no nso sɔre ya no wɔkɔ na ba so na mo senti me fa bo ba kola na me di ahomete me nsa ne ye me ya na me di na chi se me di bepra ne bi sesi a me ya sesi asama abeto mo ne se wo so me mu a obetwitwa magu nwuram enti sesi a me di na chi de bo ba sa no nso akɔfa brantan odi betwitwa magu nwuram nti wo de bo sa no no nso kura brantan no nso afa brantan de na nwura nim se wo beprepra me se me nsa no a wanwene ho no me ha me ti ono kura wo kura bo ba no nso kura brantan enti wo nso afa brantan so wo kotwa na ba na me di na chi a wo se me obeteta me ko e ma twitwa me enti ba sa na masan me toto bo ba no a me nya no enti yesi metim betena wo mu de achi a na mete ho e ma de achi me da bi o mu nim se bi a me pani nti na me teta no aba ma na me pese me di mani hu ne se wo ba we nti no oye den wo ya me sanso wo ya wo firi wo ba na chi ekoda ne fie wo ba no abeka che me se nipa so ma se na me ne to metim firi a kire ko bi se nipa akoro no a wo so wo boa e ya akoro na me ni die nya me hwe no enti wo so wo pese be nipa akoro no bu mi prepara me nto akofa de wo chen me no obu mi prepara me nso mi ninsa enti me de badam munya me moa sese ade me ne me ma die kura den me ne me manso sese a wo mu papa ewu nkwala nso aba ma ya na abrese a ye frɛ ne bie mu kura wase ma me kura afi kura de me pesa me sha homa me akwala keto a message so je chese na mawie me ni 1000 chese me ma me nso no enti woni bi kura aba ma no wo winwi no wo pepe enti sese de na branche na nyama wo sese aba ma no me pesa sese a me nsa no wase no abema anya sa wo chen no me chese se ne abema bia ya abema enti da bi abema me pesa bla no brabe imi kuno no ekwan ya me pesa me de ne faso ane se ade wa pyramid a mintimi nkofa na chi be ma bia bi mini be ma bia me ko no enti wo yen yan no enti esi abaabi obefa bia me ya ne ko eto so biem a me bia mu nso hye ne nsa wo yi me manso a woni aban edea ese what ya kan so mate aka no so ese am ni baabi am fa bie mu asa me life ente ese am nsa no asa no me ni obi a wo bo ame ente anu nso kura chi samo ye wie na samo animachi ankokoro no so a na me nko ame kwa enu nso be ye problem am na ye wie a ye no achi nkokoro no so me pa cha se bia sa da se mo be ye bibi adi machi ese bia se bia yenye bibi sen sabe ma ne nko ha me anti yenye bibi sen se me pesa mo bua me efa se bia mo be hunahuna ne se de bibi ani a wonu nso betime hu se ampa nso me wonipa di machi se bia nipa bia ye nipa me nti se abe ma no won fa me nya hwe enam se nti ni tirimu ya nda se ekromu nyina nso di na chi wo mo penasem ne ma me no nso a wotifie wo no nso no se be ma na etumi ma me twa hu wo mo ye medanyu maame no nso firi anu abeso ne ba no so wotimi di matama maame bi wotu wan maame woto me maame twam nsuo maame twam kan mintimi nye wo ba menkɔ me baabi eye wu no odi watama na so wo maame wodi me ne me maame atamu nyina na wo maame wadi nda woni ne danso da bia wode ye no ade no man saman no me se ayesi kasa wa mu bibi agi sese ka me ntumi ni because anya wo kwade wo no watsan da nti so ka bia wo maame no a wo ka wodi na tama me ntumi nkɔbɔ na ma na ba ha na me ka ai wo ka no wo fufuo e kire wo nti wotimeto ama ne ma wotimeto ma ne maame mu nyina atibi odi matam ma ne nua ba efre ne dufie wotimika so ye jimifo pa ana na wodidi ne maame atamo sa bia no afa ya wo maame penku wo hunu enti abama no no na nko abekire ba bia wo hu se o maame se na nsa eniema na metonton no wo hye da se kaka bia ye no akwaji wi aba no ade agugu ni kakam etimi ma badamu abefa ni wi aba wo se sa me niema na meton no esese wo se sa kogu ni fie emampaboa ne bag ni bi eyira se asedi ni mu a
me ba ne sesa ma me buru nya musa me nton wotimi ka chem se me wie akoma me mpenafo na wu hu no ampani ampa nso ne ma na ya meka ono na wia ne koma ne mpenafo ene ma ba 15 million na ya meka be ma ono etreat bad no wo ba ma oskasa fatonto mo ne anwa ne ho ne ma wo de kogu ne dem ye dai me dem na gu na ene nti be ma beda wo firi wa beda be ma ne beda wo firi wa beda wo ba solome beda wo wotimi beda me ho e ka kire ne ma me ni wo fie wa han na wo busu fie me ayi no efie wura ne fie wo se me ntena mo mpra do pra ntimitim e ma wo no ne ma me no wotimi ka kire me ne ma me ne timi ka kire me se ye fa ne sei efie ho anya be ma ne fie ntimi mi fie de wo ba wo ntimi me pamo no enti ba ma no na mu sante no otutu betra me so anu ani ma da wo benyi wo ba se pe no asha da beto me ho ani aduane ne yensa dem kwa ma me twom kan ho fi ho kan utimi yo ba bola ba no wo de amerika ko na je se wo hunu se wo de wo ba foforo ye dai ba nti me ya sa akwachi ni bi anaju be 12 enti wa ya se wo de wo ba na iwura da ga ni mpo nye papa bi mpo odi ni iwura da na me twe be ma ne be che me ndi buo mu sa ata na mango aba kwa mu nso aba me se sakwa na ga ni nso sise bi me di na chi asa ga no hwe mo ne tena ya nya na me na mi hu ne enti na me se ana ya so no tren oni ga ne tren kran sa wo ba me che se me ne tu onya no ne hihye suma se na mi hu ni enti wa ya sa na me kwache na na ju 12 na mbi sa nsa na se mre wa pade wa se kokokoko fie ni wa wo be pade wa kwase aba wo ni fie kwase aba be pade na me se enti na wo to me hu a se we enti na wo ya me sa no ene na me nya nkwada na me ne be ma ndi bo mu ti edi bo mu ana ga ni dwane na che se wo kra wo hwe oba no akofa na wo kra wo chen no wo chen ba no wo ho fa chen no ga no kra de nya yize me kwa me ho fa chen enti ma bi kwa chen se me kunu no aboda ma na ma se kase wa me ho atete no ama ma ya sa na atete wo sa aba ma no ade na wo tra ho ma ba ma na atete wo sa suwa hu atete se me ni ya adwuma no wa bu me kwase me che se ade na wo tra ho ma ba ma na atete wo sa se me kasa me etwe me ho afiri ne ho a wa mpaso obi abefa me fie ene sen no abo me dua se de yen sa se be ma wo ba me ho bia no afra potaya nta no de abodua no asesa me ma ya seda e be dua ne bi kura fa ne ba so anka ne be wu o se me na me ko wo board ya sudua wa ba me twa so dua be ma ne board ya sudua wa bodua wa me twa so be ma na bodua wo hene me twa so se be ma wo be ba me ho no abodua frensuo de abomidua enti me nso me se ono nso ni wo ba bi nya dai enkasa efiti sasa wo na wo bodua to wo de so me twa so na wo so abodua to ne de so me nso me ka chansa so ono nso firi me ma che kwafo oba na me de me nka be kura wo no na beti ya nti me se obodua to me twa so na so abodua to na me nso ma ka kira ne se na wo so abodua to na wo ade no no wo me nso me ka kira sa wo me se ade no no wo se wo kura wo no wo de yen wa ne me ni ba nso wo me mi sa abasam me se be ma no abodua obato de so wa botto me twa so good ena be wo die ya wa bodi be ma no so wono nso obi but eno nso woni din wano nso wondi eno ya de yen wano nso sanka ya same nso me ka kya ne se bia nso sa me hokofu obi a enso ye ni nya no na nso abodua to ne dia so na me nso ma ka ne sa kira ne se wo so abodua to ne dia so ne be ma so so kofa ne kwate eno no abodua to ne dia so wo kofu oba bia wo nso sa na wo nso enso ye ni nya dai emusa no obo ne sa adua no ono bodua to wo de no so obodua to ne de so da bi adinta wo modua to ne de so sa wa se wonde oye be ma da bi oye be ma dua kum se dua kum ba se dua na wo boye no ebetumi akun a wono so emfa won ne be ma edua nya be ma da so ti ase se die ntina ma me die ntina wo tena ho e ma ni bodua to de so na wo gya ni free so onko yo za me so me ya na madane ama ne se wono nso nim no wo sa me ho kofu oba afofora wono nso ye ni misa no enti wonya mabobọ mo ho dua enti obi anko obi nchante ese ano wono wofu obi ama edua no kora na hwehwe ma akonya ne baba ako ya nso wafu enu wase me enu wase me nso me makwafa ya fa ne sei wase me na me kum ne ba no enti ekwam ane ma me se me ye wudi ni na se e mo se dua no na ekum ya se ba en wade to me ni mo se wo wusu a ma tisi ya se wo na wo kum me baage na dua na ya bobọ no ene na enya no ana me se ene wo nso dua na wo bode me ma ya seda no wansa me mfa wachi nti no dua ne na anya akwala nti che se dua no we bo na we ya bo se ane ya da e dua no we bo na we ya bo sa na akwaye se wo bo ana me nso ma da ne na kira ma no
ama sese ane dua no o ma kofi akola no ho de na totɔ ne ma ne nkoko akoda na akola no ko ne suku sese a tin ho ato no ne ho ato ifro ma sa bodua biem sese a de obi ama odua bi na wo se ebi wo a oni be men to wo fefefe kama wonya ba na wadi watem no wokɔ sese a de wonya sika sese asa wo twabe wo be twabe na hia ne de a na mimi wo sika no woni madi na sesika no me kɔfɔ de a no wono nso be nya adwuma ya wase mi wi a me de adwuma ne be hwɛ wo wi a no apam me enti di enti na waya wo sa to so bebre sa basela oba no wagye no di enti sa me pa ache wo di aboba na aso odidi machi ni mi suro enti mi mpamo no di abobo sen se bi a wo bi a se be ma bi kure twam a no atwese ka afiri ni fie no de aba otimi begina me mpoma chi nyina se mi nim ana obetemu hwe se me nko ana me dawa na se me ni be ma na dawa obetwitwa ye enti oba na me nko ana me dawa wo so wo ye hwa no de se kan no na ade wose e bon ade wose atisi enti di enti no wose atwe ho ni na ya me hwa na de na wusu mi sa na sa ade wose bon wose emu sa ye rice water me pa to mi bi sa na enti no kwa na wase me pa to mi bi sa na wose wo hweda no wo to me ho ompese obi abeba ho waso hweda no to waso hweda enti me nso me ya na mabone ma me ama ne ade wo ko gina kuro no mo ntin so na ka ne me se wo ti me to abantene nyina me se kuro no so kura no se wu ko se akura se wu ko busam a obi abeka se ne wo mo ntokwa de saa na che so eta ma kwamatif okura no mo mfa na asam nya asam ama me nini mi onu asam bia ya kan wo mo so wo ma wale ya de wo mo ya ne asan akabu aware wa ye ho ade wonya me ho ade wo ko huna ni mu wo hunu ho me ma me okwachi ano na da bia me ma me nam so ni ahode nti da bia de me ma me okwachi ane se wo de dia okwachi ane se bia wo baba betumi tirinsa anya nchi akeke enchi akeke wo de sinapoko wo mfa hwe wo discussion every wo de kokoko wo mfa hwe nti wonye ho hwe nti o sheda ejina kuro no monten so to wo ho ato me ho se be ye ho mema no behunu se eho nye na papa sa na oye me ene ewutwom kanka ho fi utimi oba be ma mpa ho abo ho so wo ngope obi wo anka se wate ehun se emmon sa me de minim sa da bia me ye ho neat ene wanu aso kura wani me da wotimi ka chanza wo twaya me de pa na enso no me shada na me to ho me mpese obi abeba ho oye nipa boni ni asama o ka kira me no oye nipa boni ni papa wase wo shada no to me ho na me no ye ne de nti esi ana me twaya ne de nso shada no to me ho sebe ya obi ama ho ese wo pira me nso sa ka kira me se wo wusu ya me pa wo pa o bra me pira wo nya me pesa wo tana me nko ame mpesa be me bia be wa mana somudro enti asama o ka kira me no aya ne de o gina ha kura me ka aya ne de o be ka se o gina be ka de se me twa nkontompo me ntwa enti o gina ha de na be ka se de me kan ya no ana me ka enti ade de o so ene o man stars se nyane de nko ade no bo wa stars ya wo de be ka mo nyina aka da no wo ene na utu aba ma ne de nyame anim ne me mfa ho sa meta wo pe me na ye nipa enye pe minya ma ho me bi sa so wo pe na na wo mpe no me bi sa me se utu be man stars so nyima no se aba ma de o pe me nso ye style aw say aw me say utu me yin stars akase ana me nchire obi ana wo be chire bibi me patro de ese o ba wo ne be ma ye bia metime utumi ye ma no utumi tena so metime ye bibia nti me de nipa de mi ntwa nkontompo utumi ye de bibia kire me bie me fa bi mom kotodwuma ya abrewa me kwa makoyi utumi ye dan 87.9 asem ntino wa ba ha no enya seba sen ka fa ka efiri do e ma ha na meboa enya seba nka be ba ka ma me de nyame anim ne me timi ne ye bibi akama na wanu aba ma no me hu de ana ha na dwen na no wi no wo wi ma me ebisi ebi a wonu sie na hu na me hu ene de ne apatahye ene no me ensa na dwo no nan wo topo no ene asra de me hu no na me wi aba no wo akwa yi baafo epunu mu so no me ensa ai no topo no ga no so atam ne di na chi wo na ase so wo yere wo kunu ga no so ne na swasra so yi wonye sika asa me pira yi wotimi koye mo tadwuma na wo diskane ene ga ne de no anu mo to tonsa na me nsa ne wo ho ka chem sa me nye nipa ma no omfa me ho mi wu kura wo mfa me ho na nipa we na so ope wo no me nka enti se wa no de efa mu de wo hwe na adwene ha
pede wo pe me ye nipa na eni afokubo anse nipa no odi afokubo bebirachi obi timi ka chanse fa sei ye sei no o mo ta ne no ntidi o be I was 40 years. Now, what's your saying? 37. Who 37 years? I won't come and poor. May we are no from getting get ready. 37 years. May want a medium. Hey, who you know for an actual medium? Because hey, Cassim, as if for my war. Hey, I mean, no for an enemy. I want time to make our mini child. I must say, man, when you scarce I say, pet, no, you me, ama. Master, will you ban to me? And I say, I say, you ba. A member, how was you? Say, where they could open me each other, woman. Will you could open a chairman? Mother said, I just a mobile. I mean, I said, we young one part, what part there was a boy because I know they knew you and Korani Hey, may say, I don't make us say a branch here or sorry or two, what you want him, where you will say, a dear na one who catch him and say, oh, because you will kind and that's a branch apple. Say, Antonio, dear, or better, we are no aside family, so much I catch them and send me pewinting and me yosa. Ah, what would you say, open one until or say a patch? Sanya, one no, Cromo had your being me, send me fear no what to tell me. I say, will be any say, a be another corridor. Na ne ma dodo no so wonya wo bia won kwa open wadanti no no a sheda be krokro se me pewu ntimpe won wo bia opo obi no ogunanim wogunanim ase wo bedwam anti se si ana ya kan kura me se so no me yam bisa question na sa kokasa foforo me say won wo bia odo wo bi no wo bu no ogunanim ase wo bedwam ekeka sabia so wo mo fan cham ya wie wo tweka kan mu nsuo ya wo ka no bedwam wo wie wa wo wie asan ma ba no pe wono no eti se ano mo ya se sa no wo pe wono no ansa ma se ne wo no ano eti wo so ba no wadege mama no se nya se me dege mu se bia se me nene da ba mitimi ka che ne sa de a wo ye me nti no media minti menene nti anu ono so se wa ma me kwan ama ba ma bi ama me ho ba ma bi obeba me ho bi oba me se kan wo no se wo da so nneti ana wo na jai ye se me nneti ye ama se se ye pra wo pra me ne nyina me nneti ye ena wo pra me nti ye se ano ayati se wo so wo di me dam se de ba ma bi ama me ho ye se ne nkanya wo nsanka wanim no be obese no nti se se obese wanim se be ye obi ntimi aba ma na nkasa no se se me pese mo amotwe no ebe jina ha nanka asama me kan nanka me yigu wono no nsu jina no watie so wa no wotie yeso obi friend so o mere se wotie ne ye de wo kan nyina no wotie wotie na wo se na wonsa no wo de se kan twa free ho ana se kan no wa de pan me pa so say me fine ne me mfidie no na wo so wo wale ba kwa akamo na me se me mpene na me se so wo ba wale ne dia amfa me ne ma e wo ne ho ne aba me ni twa ne ngura am profa bi si ni da mu ho to ni 6 million o ka fa wu ya am profa wo ya sa wu ya ba ya me ho ade wa anya wa da me wu ya na akwa sika 1.5 so ma se yem family me no anya wo ba no to so na me nkom ba bi me ni ama gu ni da mu ana oyiyi machine ni nyina ba hwehwe ho ema fancy say you say me phone me dia de nyina de boba bobo so ase no enti waton eyi no wo say waton ye one time ye say machine no say machine no me pray wo say wo po bi ama na to no ni ska na nko de me amplify okay na wo so waton na wanye ska de ayedan na nko de akwahwa me nsa no ana say wo so wonyi obi ma ne nto omfa machine ni nso ma me a wo say me ni yi light wo me dem nti esi ho ebe sei ma me amplify no mo de den wa mo de bonyo ayo mate okay enti no wo de pine ena ebubo me wo obi fie wo ne namfofo no mo nsa ena me kwa na me se ga no nso awoso wo wa no waton na mo wa huren enti ga no nso me kwa we egbo we no we agbo we efiri tete wa de ga na to me ho ase ne ntoma bebrebe ga ne to soso cha me wo bia wo hunu ne ho da ade wo pema wo mo to soso wa de wo nya hu se pesheki me no abo to pa sa unu fokoro otimi yitu nanum no onum ewen bedwom
Wo yi wo no for. Why wa mo nam. E wo hu ama no aka de asem. Mpinafo no. E bi so ne bemem. Na bi so ne bemem no mo oposa. Ya mankwa de wadi mi abro sister ye odi na chida bi odi pe makutia. Ama se me pra ye no sister na pro. Me pra no sister ne se wo so mo obagbo me ani dadu o ka kire. Se wo se man hu na mo se de ono na ka o ka de yin. Wa ye man wo hu wo mo a. Wo se shaki me. Cha se wo mo to soso. Aha. Sa no wa ye shaki me. Enti a edi na de da ho no. So kwode. Wo se twade ede. So kwapia. Twade ede. Ni mfina wo mu di ya no. So kwode. So kwapia. Twade ede. So kwapia. Aha. Ensam fon kwa no mu di tikuro mu. Asemo. Esa no mo frɛ no. Ene wo pɛ. Hwɛ. Wanda wo se twade wo monsa ho. O de ba wo bedi. Asemo. Enti shake man. Shake man. Wo hu oba ne to so. No akoso. Ne bere na me se krache wo pasa wo yire ya kese ya. Me ameto ho no kese ya wo me ho. Wo hwe me yi ama kama. Eno de lumba nyumo. Wo hwe me ama kama. Emu nkwantene nkwahwe na wo ko no. Ote se. Efiti sa me nya ni pafo. Me siesie me ho ofe. Just pass me kunu ewu ame nkwala anso gu me so. Mesiese me ho ya kama. But I say we di bia tete ho abonten so no mo koso no na ayi mu. Me na me kan bibia me ntwan konto. Wo mo posa. Na me kura bebusa me. Wa posa me se me abase a wo mo ne na twempena no. O mutimi so ne kote so wadi me abere. Na wo mo posa wo. Wo gina ha kura me kan me nsuro. Wo mo do mo sa hye na ayi mu. Wo mo so ne kote sei. Se hye na ayi mu sei no wo masom. Ebitimi posa ga na me ka so ne twi asere ya ye ne bi ma me hu onya hunu sa me ba kwa no akwatena ba ma ne na so ne o twi ne sei amankwa de na se wo mu yi me o mu di yi wa hin na kan be bi sei so sa aya me aba ma no wa tete me ti ame ne ti wonyina no o pese se anu me hu de wanya me mpo ese me hu so de me nso me nya ese ahu once when me see obi ba se me paint wa head that opera was an one call report to police station na ekrata na wa ha me bi say one call report me report o mo be che no me kwa na o mo se me face camera na enkoche na me nibi enti me se me de be dam na tie fo mo mo wa me na se de masamo ya na se wo se ne wo ye wo nyina wo so da so na tenti okra no de twa to okra branch e wo no da e da be. Oh, sir, me tira sir. Se dia menene te, ba me tira ye dia. Dey twa to okra wo no ehia mu. Na me ko fie ho no. Na me ko fie ho na ne ma me mo pampa me sa me nko. Enti ti na me ko fie na ne ma me mo pampa me sa me nko. Ba me pira ye dia. O ma hunu se police ya be mo. O mo tira krata ne ye fere na o so won konti. O mo tira krata sa me mfa nkoma be ma no. Me de koma akoma ti wo so wonye. Na me sa de krata ne ko be kwai. Enti ma me ni hunu ya no ye so wusu ya me sra fa che me unim se wukunu oni ska. Na me dia me ya ahomobo nti o mo no ansu ye hia. Na ne badu fie ni di mi am still am nsa no so say yes me nkohye ni POP no wan ve ko mbaye ni operation o me nsa na me nsa ka say na we prawo say me nso me nis na nya ya aya me ya ma me dra na dra me ntimi no me hanye na ya set uroba me ntimi na enses wo hwe se de nsa no esi aye hyenhyen no me ntimi na nti esi ama me hu mete nti ba ma no me hu ni say pa na me pesa me de bo ba boni pra no enti wa kwa da so a wo mu ya me osori ya me didio me de ye no wo ja me ho no won enti me ya na me ada se me de da hye de me nsa ne kwa abe no so me kwa ya asam o ka cha me ne se afiri na ekwa mati fo se ma me nsi abe ni subium ana me se wu mpra me anka me ma ho ba wa pra me dia me ba bia be ko bia me ya wo se wa ju se wu pra ma di me dam no akuma firi wi aso obi ama me ho enti me temo so wu ye wudi ni nti esi ano ba bia be ko bia me ya wo se wo se wu mu ya me a me nso me do be kwa me ma me mu wo wo kuma se no mu nso adi machi onu no wo ma menene ne ba dia me ka sa menene nyinsa no wadi aduro se no ano no wo se me ngu biom wadi aduro se no sen wadi aduro kan e ma akora na moja tu me ade wo ma waduro nanom no we hu se wo no na fa no de be fa me ntime hunu nti ya kire ene wo ka kire me se wadi aduro be fa me na ne nua na efre na emba ne na de ma no ene wo de ma no ai wo se emba no ene wo soma na ma no ko to nyi se na dru se ya wadi aduro be fa me mienza
ene moja ne ena ne ya na etu me saa ena de ne yi tablebo no ena say clot yi sa akra na say ena yi Gary Gary shot it. Hey Gary, who shall yeah, mete wo catch. Gary gunshot. Yeah, me just say, oh, we are bedding come on gunshot. Sa pepe na etiem. Gary say obi so no jo. Mama, I had an opportunity to pass and also move. Matema. There's a me home mete. Oh, mete say. I say, and the ama because I'm a home mete say. Says I want my wale collabo meeting. Mamma, away ya wadi on your one day. Why am one day so? Is that what I did? Why am I ready? I am a baby. Nine am said or day. Oh, no penal, what penal? What battle inside? And you be a will be up on it. Maybe I know Kuraku up and mean so may pen. No. One word in Uncle Rebecca. It will be quite a massive about 10 pence. I had to sign a Kuromu or Davo. Almost see there be a Kuma Yasamu Obinka. Obinka. Me and I said, yes, and not by way now. Bemana was proud no. And then aqua fence and some of the made a fast de Nami enemy, Naminimon. By Menoma, Kitua become a no anama boda minty. Minty mean, and ye, me know to our mestres, and I may ye man fata. Emma la so Kramikunuka say, ye nami kunukokumas, we ye. No cokumas was say a man for a cry, a semi Buddha, Mudi deeming, what I'm saying, Tessa. Me wo mesa na mabu obi anko de me so kuro mo de to me so se ni pedu na edi me oh so wo bro ye no ye gu mani mu ase ye de ma to fe ye se ye de ma to Facebook o se de ye de me to Facebook so me so ante sa ene o mu gu mani mu ase sa Facebook na ye de esa wa ma da me ko ni ye se o mu de to video so ni ye twa eno ni friends say Facebook okay me patcha me fa Ismail ko production because me person be yes serious pass about as what it or tete me tia na mama producer for ya Akoma 87.9 FM ye no go so ye di nkomo ye ne ye nua be ma no enso